me sad on your penny, your orphan. That's Odi and Yankasa. Chassis, Abusiana Ebi, Abasom Chiti and say, Mini a chas when Jennifer. And see, me count me sell 2 for Ntamkese3. I can't Ntamkese3 say. Say me wa for no do almost catch us if no. No, mammy, I should share Wontumi ya. Cause my catcher. I declare cool chas. As I see you. Tu show baby am just say ya. Men shia ko to kofi ni. Yes. Men shia ko to kofi. E na yigina ni mu. Yes. Opposite men shia ko to kofi ye machi. Aha. Ene na asa man hene. Ahimfi. Aha, na asa man hene ahimfi ha. E na abusu apani kofi usu. Ene ma me akoso abrempoma. That Lumba ni aba apani. Aya is afren say ene sinafosu. Entam ya Mr. Meka when kasi entam ya okaye no epelifo be kan no e wa ase bia ye for me chiachia yina e ma yina wa kwaba e de baba Grace TV GHS so me gidi se twedi ampo nyankopon atom obia we abusua se na da bia me kan ne die ni ambrase yakwan so Mr. Meka sa se obepie video yi so any channel yi so na wa subscribe to the channel e de amama ya feel we are now what turning on notification now wa share am obi otibe and so enye bia share nim se obeye tinya minstral na onye so akoma so abia for abusua that Lumba and sense nim se ene edai na obepie mo kumase menhia ayembobo anu na sama hena himfie eye akoso abrempoma that Lumba ni aba panyin e na afa abusia panyin kofi usu e na abusia nkaye oyina abaye na obepie mo court enti wo hwe baby am just say ya menhia ko to kofi ni yes menhia ko to kofi e na yigina ni mu yes opposite menhia ko to kofi ye machi aha ene na asa man hene ahimfi dina se na asa man hene ahimfi e opposite menhia ko to kofi aha na asa man hene ahimfi ha e na abusia panyin kofi usu ene ma me akoso abrempoma that Lumba ni aba panyin aya is afren say ene sinafosu entam ya Mr. Meka when kasi entam ya okaye no epelifo be kan no e wa ase na no kra sabi na no fia da court ene edim say ya ma me akoso abrempoma akoka entam ka entam sa na ese ne amanya amanya kwa so say chill de dua ntuhwe video no a be na ma ka entam no a na bi wo ho ya ma me kasa wie ya no say ma chill de dua e be bo amane ye tine na no me ye said ne obuja pedi ko fuzu ya ka entam agu ne so no mra eno kra ano papa na no de sie yo obuja pedi ko fuzu e baaye ma me akoso abrempoma enso ba betu ase ya wo na ba na no manu na obo na no ani me de course de pie mu na ya de mu ama de bo beso mo e na afei nsem bi na mo nchen a e wo se ye hwe ne ka sanse na no makasa de beboa ama so bia ba wo de asase ohu ye nko hwe video e bra abusu apani ko fusu ene ye ma me akoso abrempoma omo pie free na sama hena himfie na wo mo eba afei eba e de mu nkyeremu e mo ama de bo ina beso yi na ye ho na ati ase bi ye ti ye nko ye ko hwe video ne mra sisia No interview. No interview. No interview. Right, abusuati video no ne akwa akohwe aba no enya asem ketu akra abia abusu apanyi kofu so ene e onze obi kan pie free na sama ina himfie e ma me akohwe abrempoma so apie na nya kuma akra na afei abia wo pie free wo wie no abusu apanyi kofu so e na afei ye ma me akohwe abrempoma ma me ene sinafosu that Lumba ni aba apanyi obi na che sa asundwie na no makasa asundwie no mo hwe e ma omo ha ge kra abusu apanyi ma me ene sinafosu pek na nya asem ketu o de yan ko hwe no nso mra ye ba abusua ye beto aso ya atwe nkomo eti ti si asem na mo ko da be na mleshi abusua na maka na mama Friday se no de eni am ko abusua e abusua fi eti ma ge to sort of sumo
Abusiano Koshaba, na de tell say na oboju na anu wanim no na anom de to abusia pani anim say odehye ma me brempo ma san so ye abusia pani na ona ada abusia ni nyina ano ma me brempo ma akantam esabi nye ntam bi akwa on say wo heni bia wontam na mom we nyi wo heni bia ntam say kokroko kakaka kutu kantam bo Ashanti mawura kotoko heni ntam e na waka etu de boso anase say e ho abusia pani ye say da bi osre say ye rantam de amahini mpote wa hene santene ntam amesemeka wo mu dwane abrempon 40 santene ntam wo mu dwane amahini ma te santene ntam wo mu dwane chese abrempon hima obia na sabi ye ne ayaka ye yewura ne nko bubuo de abati yewura ntam gina da bi enti wontimi mfa mo so wo sre anom se anom ehwe na nka anom siesie ma so dwimra enti abusia pani se anom sre anom se anom siesie e ma so dwimra ho anom ye se no kure sabi kotoko hena yi na yeso ni di na chi no opas mi bi o dia sumi na hira Ashanti man e de Ghana man nti o mbehwe abo amas bi aba ne o masem no o mo koyin free court e no ye baako e na afei on se obetie na ntentafidie so by Grace TV so na ma me akosha brempoma kasa na busu apanyin so kasa na kame akwa ese ni nyina akwa na dwuntuni da Lumba we nyame dia kotokode hye prekope sabi na me ho nsema ideja ya na amanfo kan nsema nsema bi kwa traso by Grace TV so eni na no nsentro awdo ya ka yen channel so no na no mpede sa anti omo nhwe se nsem bebeba ya kan on tafidie so na we ka we so eto ebetwa na aboa masudie aba ti abuja panyi hwe se okono ne asudie ta na si na asudie be ya dwuma na mentemo ase bia ema na oyi ne bia ema na bibia anye boko afei na no msaka bi se nyame ya do be fie de di animi that's Friday ye we animi ya twedi amponyankopon ye atom na ode ye nkwa che na Yesu Kristo wiase agenkwa wa ma 7th of November that so me du ba ko ni mu de to so enson e fia de di animi e busia pani ko fusu ene ye ma me akoso ya brempoma omo nsan na no ma himfie na nanom entwa so na fei won hwa sini na de aka bia so entwa so na oni asem no enhwe se bibia ebe asomdwe ewo na sama na himfie na aboa ma that Lumba etimi aka katena chikra na bibia aye pepepe na bibia enso ayasomdwe tiabusua de ekoso enne dai ewo na sama na himfie efa entam ne mu asem ene de abesom no sabre de Japan go fusu oyiti humble pie obre ne ho ase se onima bread mama ne ontimi mfa mo kotoko hene ntam so se ha adwen ti osra nam so na no siesie emwa emasomdwemra afena nam se asem no onko free court na bibia anye boko na afi anu ma hye wo se wo mo kro no wo mo mpe basa se we yetiwei we yakawei we ayesei we esa emwa edi ohawo ne amane na eba edi oyene na eba that Lumba so yin na enim se na nyum to auto ye empo Ghana ha na wont otiase men kan sa na wont na no asem obi that Lumba ye mi se wa fa mi sika di wont se wa be yi ano there be on kasa na ban se na that Lumba ye nyame dia ene na we si chowe we si buei na we si wakame we si watimi na ye bebre wont tafiden so esa emwa sebi asumdwe emma ti no ene se ma na no aka nyame adoma Fada jade ye nkwache ye besa ba dia bedi akire na bibia ya asumdwe bada busia ye nti sama se ye entam ni na akoba ebra ma me akoso abrempoma se odim die kum ni abe ma da Lumba abusia tie ni yo ma me akoso abrempoma se odim die kum da Lumba ye besi ne wo bisemu a obi antimi nchire mu abusia panyen so mpese oba makwan ama yakoye hwehwemu afa die kum da Lumba on the autopsy ho enti saade a waka ohene ntam asem ni na no enti ye busa na afa ebi no mutumi de mane ma me akoso abrempoma se ade tikura na se ba oka ohene kokro kontam ade enti ena sabi o se on tiase ene se bebre that Lumba no masamba na otiase ne se ebire bi a na obetu kwan owie school wo Dwaben senior high school na ye ma me Teresa bebre se e ma ni sika se obabo an na tu kwan sika na enwie yie na enso de
Eti na mo ya den ya one o ma me ni wo nyina pesi ka bi di aka ho ama na de tu kwan eye ye ni ne nua ba akoso abrempɔ man na ye ka na asɛm ni o na kɔtɔn ni TV abusia kan yi tete no za abrɛ ye se wo TV na nya asɛm keto a okɔ ye nkuro mu a wo nyina TV kɔ bɔ chenku o nipa ba akɔ dem no nyina hwɛ TV ɛno nipa bi ne nsɛm wo bi okuro no akoso abrempɔ man na tɔn ni TV that Lumba kan bia na ɔte ase na ɔkyerɛkyerɛ ne nwom ba ko na ɔka kyerɛ user nwom no mo ɔtɔn ni TV adi sika kan ho sɛ me nua gye na wakɔnto ne ntimi mura mu ma enti me kam na kosi sɛ ne nua panyin that Lumba nua panyin akoso abrempɔ man o to kwan po tɔn TV sɛ gye na fa kɔ sɛ obi timi tɔn ade ɛsom bo saa sɛ me de boa me nua tu kwan ya na ɛwɔ sɛ ka bi kyerɛ sɛ ne akoso abrempɔ man na ɔdɔ ne nua bɛ ma that Lumba pa na ɔdɔ no ti na otimi yɛ saa ade ɛbra na ɔte ase de man no enti obi ɔdɔ ne nua bɛ ma saa na wɔnti ne hu gyan na ne wa yɛ nyame dia wa kɔnti mu abai sim nua bɛ ma wu ɛde ne ku no na sɛ deɛ ɔka ɛte saa yɛntimi nya dansie bi amfa nkyɛ sɛ sei anase sei ne ku no a wuji sɛ nti wɔbɛtena ase abusua wo a wohwɛ me na no sisi me na so mesrɛ me ka ɛyɛ wo a wohwɛ me anase mempo am gyina ha a me ni sɛ nka mɛtena ase sɛbi me yɔnko bi kura bi anka mɛtena ase na ɛnyɛ me nua ya yɛfunu baako eti adura bi ate sɛ yɛnte yɛ maame akɔso abrempɔ man tam na ɔkan yɛnte ase kakra ne nua bɛɛ ma ɔdɔ no paa na mpo otu kwan kora na ɔyɛ tɔn agyapadeɛ de ma sɛ ɛde ka ho sɛ gyina fa kɔ na ɔse mpo that Lumba ebe 3 days before so obo no ɔte sɛ ɔne ne kasae 3 days before na prekopa yɛsi owu a sɛ bi owu deɛ ɛdamansan kom ne na yɛ ɔbɔ adeɛ nhyɛ ni mu anu yie bia ɛnokorɛ but then sɛ wabusa sɛ ampɛ sɛ mu deɛ ku me nua na according to yɛ maame akɔso abrempɔ man onya mu nkyɛmu bia na abusuapɔ nso ɛnyɛ ade sɛ ɔma kwan ama yɛ hu deɛ ku no na ɔkyɛ sɛ oyina no bi enye ye ti deɛ na aka ne sɛ sɛbi nipa baako pɛ ɔyɛ kokɔ baako pɛ betimi aboa ma asomdue aba ɛne yɛ nyinaa yɛ wura santima wura ɔno nko ana yɛ kinsoro ho asomdue nyame de adue no a bibi asɛm bi amu yɛ den a ɔbɛ mu a na asomdue aba ti na yɛ wura ntama na ɔsɔ ɔka na aboa ma bibi ayɛ asomdue no tina ma akɔso abrempɔ ma that Lumba nua ba yɛ maame ɛkɔka asantam sabi anam sɛ nyame yɛ no Fada ɔmra na afɔ onye asɛm free court ɛhwɛ ma asomdue ɔbɛhwɛ sɛ asomdue aba ne bibi ayɛ enim sɛ abusua panyin kofu so abusua ɛyɛ baabi a ntɛmɛ wase bia ɛba yɛ ntɛmɛ antam yi ba yɛ abusua betie na sɛ sɛ maame akɔso abrempɔ ma that Lumba ewu no na ɔnte aseɛ to ɔpɛsɛ yɛ nhwɛmu wɔ mu na ɔno ɛho bi ɛte bi a abusua nyɛ hwee makwan ne yɛ nkɔyɛ but deɛ so na bɛba yɛ abusua panyin sɛ deɛ maame akɔso abrempɔ ma kan sɛ saa na teɛ deɛ a ɛde na bɛba na abusua panyin wodi hye bewu no obi ɛsɛ wɔ pɛsɛ yɛ nhwɛmu fa me de hye ne wɔ ho na abusua panyin kyinkyini a ɔma kwan me nkɔyɛ nhwɛmu ɛmfa mfa wuo no sɛ deɛ maame akɔso abrempɔ ma kan ɛma no hwehwɛ aso kakra but nim sɛ saa bɛ anan aba mu die abusua panyin sɛ ɛmfa mma nhyɛ ne nsɛm na sɛ ɔmfa tumi nhyɛ ne nsɛm ɔbɛma kwan na deɛ ɛsɛ yɛ bia ma pɛpɛpɛ yɛ na maame akɔso abrempɔ ma kɔma to ne yam na obi akɔma to ne yam no ɛno nso aba so saa na aboa ma asomdue aba ɛno yɛ nyinaa hwɛ sɛ bɛyɛ bia ɛbɛwie na abusua wonim sɛ nsɛm wɔ mu no saa menteme wase ade Fada Lumba ni wo de ku na nti na maam de bi ekeka kata kyerɛ man kyɛ akɔsoa yɛ maame akɔsoa sɛ Fada Lumba yere ɛne yɛ maame akɔsoa bepɔn yɛ kan asɛm ɔmɔdi kan ɔmɔdi kan atwerɛ kata ɛde akɔma German aban sɛ ɔmɔdi hyɛ Fada Lumba wu no ɔmɔ nti ase nti ɔmɔ hwehwɛ mu ɛne yɛ baako German post for ɛne criminal investigations ɛwɔ Germany ɛna masa atwerɛ bi de akɔma Ghana criminal investigations department mpanyinfoɔ sɛ ɔmɔ so hwehwɛ Fada Lumba wu sanso ɔmɔ nti ase but the reports ni bi nso a ɛba abɔnten kame atene say yes o my that Lumba autopsy report abo bi ba agwante be kasa o chese o ya busia pani ko fusu ba e o chese o my that Lumba autopsy report na mpo mo ya that Lumba report no na that Lumba ma ni bi e wo ho no ma akosia se wa ma ni bi wo ho but abusia se na ma akosia se wa ma ni bi wo ho ampa e ne ya that Lumba autopsy report na dey na be ba ma akosia se wa na be sa check cat ade akoma German aban e the criminal investigation department so mo hwe Lumba wo e wa ba na ma wo ho ne ye nhwe mu no and Sakata on tray at the Coma German buying, not to become Ghana Police Service Criminal Investigation Department. No, almost say we say almost our body permit and show on to man. Bako any Roman Fada, Bako so any Yamami would do. But reports about Montana say, Ebra Sabi, you did almost the kind of autopsy reports Bako. Yeah, no be now Mamma Kosha say 1 money bill or that number money bill. It may be sure says not that number Mao any autopsy reports now. It means that come back and Mamma Kosha say. Nti na dey na ba ya ma me se anade na ma me ahu ntia won tia se na wasa twese ankata we na se tintina yen hwe that Lumba. Far from that yes am ready ni come off abusia and some way e ba ya won say e na ya Ashanti for ya kan for Ghana for dey ni die pa ma ya na no ebura sabi court e kasa ye na edu so a da asem bedu ohina nim no akabura Ashanti na asem ba you ready no bibia akonkon kopem se we ya be ka asem we
enti say year 6 December baba so emaso no asem no wo ohena nim eti enkamu asem enyemu ade but oni bibi ade bi asi e won pa Roman Fada ya you say we manager de ma that Lumba wa sha ase ase ayi ama empo enra okọ me papa the nation prophet upon boho ekose ni but question e bi say why the rush yeah chinchina Roman Fada ni abre the rush say opese ye that Lumba ye ni mo ni mu ya you say Roman Fada ye Asante kotokode hye ofi Asante dwaben onimani die ni bu de ma yoru anon titiro pa fa na ya mamre ene ya mane ene sabi mesem ka kotokode ne Ntamkese ho enti Roman Fada ni se kotokode ne Ntamkese abai bibia twentwen ho ma bibia ya so wiase na de aka bia to aso esan so Ntamkese abamu no Ntamkese abamu no isi yeru no hwa asam na aka wie na anano mo da Roma mo nyansa no mo ni die o ma kire de o se ye but then Roman Fada ekose ayi ewo ye papa opambo TV station so say what the oba no boy ye papa opambo nka say that Lumba ye 6 December into do all me boy but me asma me busan say why the rush Roman Fada that Lumba the manager say ni no but identical na operate na ho tintin a ye nya yi ewa bra asem wa ba na no manim na nka ne ye nya abotre ma na no nkasa wie ko say say nim say ye 6 December e ba so na say ma so eno so ye ba ko abuso ye tie ni o ko say say aba na no manim na no ena ebetina asem no so na afi omu wi o ma kire na ma abuso ntu enti say Roman Fada kwa kwakose e papa opambo ni say bi so no wo se empanifo bi ekokwam o se omu nyere 6 December na no kasa wie na no ye say o e bi abi kwa tie ye no ma munye na sa abre no mo fa nkwa kire na Roman Fada ye okwose ye na fa so be na abaso enti mi na de abuso me de me ke watemase a menti asetina me bisa me bi na abetimi adom kire ase adeti Roman Fada ni abre no ho a chinchinia asem ko na no mo nkasa wie wa sha ase na wo se ayi said this here o de ye hwe sa video kakra bi mra be 1 minute bi okọ e wa pa opambo ho na okose ayi no ye ko ti kakra bi mra ba ye be to so na de akabia dia som Traditional. Never had more home. That the Lumba may ye no. On the 6th of December. You said 6 December. On the 6th of December. Okay. ati I know your bra Roman Fada ekọ ye papa opambo nation prophet aja ye chia o nyamedifo nation prophet so ekọ say na ye say 6 December na me busa say asem say abedu na no anim Ntamkese abem et Roman Fada Ashanti ni this year amamya kwanso me sebe bisa o onim say asem abedu ohina nim na anom ekai the final say thing na buja na anom so enti identical na Roman Fada April ho a onenam a wo se ayi na ontwen e ma busuafo sabi na anom enkasa ma busuafo hu di omo ye and I know so Roman Fada so nkwantini nkonkwese ayi asanso onye busuani wo ye manager ko be say busuafo bi so tarnish enti onam a wo se ayi na na eya semsebe Brennan Cabin be che na busia yantwe adwesi bi so bia wadwen ma so DLFM that Lumba FM DLFM 106.9 106.9 asem no koso na omo ye ne bi ho ene bi koso e wo so ntita fide so a ye hwe de ye koso 5 days ago na no brother e be court e ma me akoso ase one junction to gu ye no and antempa ye hwe de screen so DLFM be post ye e wo Facebook na Theoro post ye o say aye hu the greatest to ever do it and all the kojofosu and all the love emoji deal the good e kan but abusia we anya say be a coincidence some people post here na yes have na no court e bo ma me akoso ase wa injunction na to ogu na obo Ntamkese to gu ma akoso ase wa injunction to gu ya na DLFM e dey say asem no to enti abusia ya na nyom ko aka ho bia o che but we didn't me money because of copyright na there say aye hu but the yebusa yan wan asem say DLFM e dad Lumba ya no aye nyame dia enti what is their interest except asem wa ba na e bia dad Lumba ya ma me no mo mutu na mo kra na sabre na o ma asem gina court na abusa pani DLFM interest they say ya court boy injunction to gu ya entempa no ba twa to aye hu I mean na dad Lumba enfu na to nyom ene ade na say mako gina fa bia na abusa minister dey make what must ya what take site was answer me mo na enti na bia se bi de ekoso yi mo ya na eno ya ba ko enye no nko a afa ye nto aso sa bre no amu sa dabra da na anche na nanu be aka omo de beto wo omo de Lumba ye no omo de ahun poster beto wo and our church said road to honor the memory of a true legend and our hashtag that Lumba hashtag DLFM but abusia ye na anim say court kra kasa ye no obo injunction to be na nkan say dan nuru ba bia enko ba bia but they were quick
to post road to Kumasi ye no baso e wo Kumasi nyame ya adom asada no e na wonim one day na no me de ya e fere na Ntamkese ba mu tinanka Ntamkese ba mu no ka bibia ba konko bibia ba twen ye obi ye bi obejai home grab ya home bi ko pem se no be ka Islamika o go ko Ntamkese na wi but me de ya after Ntamkese ba fiada no me de ya DLFM ko post video to Facebook. Final farewell to a great legend. Join us as we celebrate the life of Daddy Lumba. 6th and 7th December 2025. Final funeral rites of the late legend. A post back home sakoye na no me de ya after Ntamkese ba mu a bibia ba twentwen ho no omo de omo so omo nte se odogo bi no abe eye no koso enti who is behind san ne ma ye koso nyina because as a FM station na Daddy Lumba dia dia anka mo banya abotre Mr. Meka mo banya abotre atwen na nyame ya adoma bibia ya asudie bibia ya boko ansa de hu ba bia study board bi befa but it looks like say DLFM so is in a rush men can say yeah I'm taking and 20% na yie no raso why should it be so who are they trying to please meaning and I mean say DLFM one so say be omo ya adwuma obetim de omo pan sa is could it be say wo nipa ni bi shase abusofo ni bi so ase tina de yekoso ana. He who stands for equity must come with clean hands. Yeah, Shani say, Pepper, ye be juma, Nas Mujaba, Nadia want to be as TV, say, Nas Mujaba, Nany, Yamamia Cosia say, wow, you about Dobrio, we be a won't be a better than once, Yakata, Papa, Lumba, Chico, Crana, be a boko. The Moko Basse, I say, ye can't because I'm watching the Yama, and why am I with Yama? Tiabaswe, Ashanti, some nobody on money, and Ntamkese so. Bibia and chance, and what you see around the Casserie, near who, but the started body give a fight. Roman Fada now see a year, and you're question no. After DLFM, now I who as a move crew, a family, as a move crew, Mamma Costa say, wow, the move crew, I say, oh, a hard dream. It shouldn't be the case. Yes, simple for you know, more DLFM say a sermon. Oh, my, your factory, na yen territory. And one should have number can. I don't say you know, be asked with ya. After any a bird drew set a lumber, you didn't ever one year born with ever by Grace TV, so I'm also more. But young fa, you may be beyond a council, maybe be a yet a mamma and money acquired, say by a boy, maybe be I asked with you. And so I'm saying, you never pay my say, Yami, I don't know, and cry. You're better for me out that lumens and some way. You're the best one, but Shannon Abri, I was a penny, and I'm a Yakosi for my. I was only Nekusha, Kokomu, I know they are all. Media ni bia yin ho abusua kusia wo sha ase ahia efi ne de ya koya se de be ya otimi aboa na wa pen sem no poma sibre ansa kwa nyame adom a efiada wa ba yewura no manim na yewura no matoa aseni ne so enu tina me pese se bi woni ya Roma Fada na mo se yie no wonya abotre afedi FM the opposite yie no wonya abotre is ansa asem no yewura no manim o sabi santene ne sa ma hina asem no manim o me se meka enye wani bia kekewo enti wontimi fa wo pe se asem na no mo koye yi fa e beti apasa no bebua se o eyi no kwa ma hyeda mo nye dada e no wo ho e de betu so apasa no e kwa tumi no o de eyi no kwa sa da no mo ye mo mo ntwen se senti mo fa nhye be fofo enti yenya abote ni o de na no be cancer ansa ye to na mo bia but akwai sa so one for the near brace titi da ye no opese ye adentia abusuya we de kakra ye be so ye na ye ho ene DLFM ye nua no ye na ye nkamom ye nkata da Lumba chikwa kra da bibia enya so ye medin e de kwabena wusu. Rest in peace to the legend Sarkodie Daddy Lumba Sh0cking ba nyame fa na currency na one be papa nta ye ma me akosia se wa ma me obatampa ye ma ya akọ wate obre enye kwa odobroni o se ma ya akọ o so obre enye kwa obia obo aye Daddy Lumba ba roti asene ade na busia for ma me akosia bempo abusia pedi ko fusu munina ye ma munina ya akọ nyame hye na ye re na omie kwan emaye koswa na hwe by Grace TV kai say obi to the enterprise o kuma say South Central Junction so ma sinema am djumedi e bro pata de papa e papa ni perfume papa me say ko kuma say South Central Junction e ko jibi na bibia nkoye e for so and I make countful a better grace financial services of the Ghana from America and Canada. Mr. Mo, Opa, a insurance company, Papa, at the Wabatana financial company, Papa, at the Wabatana BBIS with Yama. Now, Sabi that should be a scout. We see, you know, what are some fast. What I just said, or the Wabata better grace financial services. Yeah, or America, which went to Mr. Mamma or Henry than I could see between common number, no, and a Chogu, yeah, number, and that's Mr. For insurance, once and some, Sika 7 and some American Canada, maybe the Samo. So for about what that to me, o kwa hu him ho ancho. Ebe pam ye be hia akoso a na hwe by Grace TV. Nyame ka ho makra. Bye bye.